update a ɛkɔ so nso wɔ fie. Wei ɛne afoforɔ bi ɛka wɔn asa berɛ yi, yɛsi ho nkonya a yɛde bɛso nkɔpem sɛ nɔnan ɛbɛbɔ. Bugatti atena ase, ɔbɛte ne nka ɛna awie san so, ɛna Prof nso atena ase a ɔbɛte ɔno nso nka. Yɛnkɔ na yɛnkɔgye ama no ne nsɛm no mmerɛ berɛ ne kɔ yie paa. Prof, Prof. Eloski. Good afternoon, sir. Good afternoon. Me na biribi abɔkɔdeɛ. Wɛ wobɛn dɛn? Nyame adom, ahoɔden wɔ hɔ. Fantastic. Ade pa bi kyew na wante asɛm bɔne bi amfiri fie a, na ɛtumi biribiara ɛkɔ so kama. Saa. Nti ɛho hia paa, ɛho hia paa. Ka kyerɛ nipa sɛ ne mese ha yɛ a na mɛtena. Oh, okay, problem biara ni hɔ. Anɔpa ha na mo push ma mɛtenaeɛ. Oh, okay. Nti ne nso ɛyɛ awie nso, ha yɛ a na mɛtena, ha na mɛkyɛ. Lɔski. Ah, Prof. Nsɛm wɔ hɔ. Ah, okay. Ɛsɛ Chelsea FIFA Club World Cup. Sɛ mo team na yɛ yie, Chelsea team na yɛ yie paa. Mebakyɛw, nya nyɛ yie. Ah, mo new player no, Pedro. Boo. Ɔno mbɔ bɔ, ɔyɛ good, ɔyɛ fine player. Ɛno a me kɔn dɔ boot, ɛno na me kɔn dɔ sɛ me nkɔtɔ boot. Ɔyɛ fine player. Akora no bɔ bɔ. Pedro no bɔ ne bɔ paa, nti yɛhwɛ sɛ bɛtoa so sɛ yɛ adeɛ ɔbɛboa. Oh, ya, ɛbɛfa. Ɔbɛboa. Ɛbɛfa. Ɔbɛboa paa. Na saa Nicholas Jackson deɛ, ɔbɔ yi Nico. Ɔmmoa yɛn, Nico mmoa yɛn. Munya abɔtrɛ. Dabi, ɔmmoa yɛn. Biribiara bɛyɛ fine. Mo paa na. O, dabi, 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 ɔbɔ Nico deɛ. Eti mirigyaw first goal no, first goal no, ɔmo a ɔmo Facebook bɛnya akɔnya na ɔmo ahwɛ bi, ɔmo bɛnya akɔnya. Pedro deɛ nana. Yɛ João Pedro. Oh, okay. Ne goal no nyɛ easy koraa, eti ɛdi bɛyɛ na ɔyɛ ho adwuma no na. Ti ɛbrɛ ni nti ɔho bɛgye ma ma ɔna ɔde yɛtu, yɛnkɔ tie ama no ne nsɛm no. Alright, eti yɛkɔ nkurɔfoɔ kɔ so na yɛkɔfa latest and update no ɛnso ɛdi apa na nneɛma nso atumi ɛkama ne ɛyɛ Wednesday, ɛne ɛyɛ midweek, ɛnyɛ asankɛta koraa, atakyi ɛne po so. Eti yɛhyɛ aseɛ bɛrima quick na woso watumi afollow dwumadie no na pepe nso atumi kama, ɛyɛ peepa pepa na yɛkɔ mu sɛ atakyi ne po so ntene no ɛnyɛ nkyɛ yɛ pɛkyɛ. Ɛnɛ mmerɛ no esua, eti ɛne quick na pepe nso atumi ɛkama. Eti ɛti pe yɛn hyɛ aseɛ na fa kyɛ kama me na nsɛ yɛbɛti dwa yɛde ma wo sɛ ɛyɛ team a yɛfɛ Lyon na sɛ Olympique Lyonnais, ɔmo ɛwɔ man yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ France a ɛyɛ French Ligue no, wobɛkae a ɛyɛ just ɛnde sese na ɔmo ka ho. Wobɛkae a kyɛ sɛ UEFA Champions League no ɔmo abɛbɔ bia ɛma this season ɔmo nso tumi qualify yɛ wɔ sɛ ɔmo tumi bɔ Europa League no, na ɛkɔpa sɛ ɔmo sikasɛm ɛwɔ fam, wɔn mu sikasɛm ɛnkɔ nkan. Ɛne sɛ kɔhwɛ mu kɔ fɛs mu a wɔntumi sika ɛwɔ mu no aka coins anim nim sika no ebi nim ɛte ha twe paa. Wobɛsi dɛn nso atumi atua wo tax a wobɛsi dɛn atua wo payers a ɔmo nso ka wobɛsi dɛn nso atumi atwa wo team no? Eti wokɔ man a yɛfɛ no ɛyɛ France a na kyɛ sɛ mpanimfoɔ nkyerɛsɛ no na ɔmo se wɔn ɛrelegate team a yɛfɛ no Olympique Lyonnais, na ɔmo nso kɔyɛ pe ɛne report yɛ pa sɛ ɛne team no wɔn nso atumi awie ne appeal no ɛma sɛ nyame yɛ ntoma a ɛyɛ 2025 2026 no wɔn nso pɛtumi abɔ ɛyɛ French League ɛne Europa League no, wɔn nso pɛtumi abɔ na pepe nso atumi kama. Eti appeal no a ɛyɛ tumi afɛ Lyon ɛkɔɛ no sɛsɛ atena peke atena fa nneɛma nso atumi ayɛ kama. Ɛgye nanso kumo ɛnso dama team a yɛfɛ ɛyɛ Lyon, nyame yɛ ntɔnen sese wɔn nso mpɛ ntumi bɔ adwuma na nneɛma nso atumi kama. Ɛne paani kɔhwɛ ani gyere dɛn kyɛ sɛ supporters yɛtie si kurom, wɔn mo bɔ sere hehe, ɛna amanfoɔ san ɛkyɛ sɛ mo no kyɛ sɛ bɔne bɛ nea yɛ ɛmo ba bɛyɛ fili kɛm kyɛ sɛ yɛ nea bɔ kɔ relegation deɛ a ɛnkyɛ yɛte aseɛ, na mmom sɛ mote yɛ kɔtene ha dwen. Enti ɛnɛ sɛ wokɔ ma bia ɛnso boa samadi so a na kyɛ sɛ sɛ ɔmo sa no wɔbi te bɔnso bɔnso a ɛnyɛ asankɛta koraa. Ɛwɔ man yɛ fɛn France a mɛte latest no ɛfiri ɔba ɛwɔ dwumadie so. Ɛnɛ bɛ a yɛnya ntra sɛ PM Power Sports no ɛnyɛ nsankɛta koraa. Yɛ tebe afei yɛnte nsim na yɛnkɔ anim. Ɛno a game ɛntɔ dwa na ɛyɛ team a yɛfɛ Chelsea against bɔbɔko a yɛfɛ ɛyɛ Fluminense, na ɛno no nya asanketewa o. Akwada no a yɛfɛ João Pedro boo akwada no ɛyɛ super, wɔyɛ super kyɛ sɛ demons yie paa, na ɔbɔ two goals ɛtɛm team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea, na ɛno after girls kɔ no ɛ wɔnsɛn pɛɛte. Sɛn sɛ wɔsate football ɛwɔ team a yɛfrɛ Fluminense ɛwɔ Brazil. Eti no ase sɛ Chelsea team no wɔn anya qualification ɛyɛ kɔ final ɛwɔ FIFA Club World Cup ɛkɔ so ɛwɔ ma yɛfrɛ USA. Ɛno ɛna da soro. Eti final ase no, Chelsea ɛkɔ ɛnɛ. Chelsea ɛntwe team a yɛfrɛ PSG, Paris Saint Germain, against ayɛ team a yɛfrɛ Real Madrid. Eti 7 p.m. na that particular game no nso atɛmi ahyɛ aseɛ na yɛkɔ yɛn saa na nneɛma nso atɛmi akama. Eti pepepa ɛnɛ mesi ataakye ne pɔ so na ɛno ɛna amanfoɔ kɔyɛ pɔ sɛ ah, Chelsea foɔ ke ɛnɛ sɛ mo se wɔ performance yɛ ti a mo yɛn hwɛ. Na menim sɛ wei sɛ Manchester United supporters ne kɔ ɛta me ntwerɛ me nkyɛn aseɛ. Ɔmo sɛ ah, na dabi na ɔmo Chelsea fɔ no ana ɔmo fi teams a ɛmu na ɔmo hyia na Chelsea games ne nie. Chelsea ɛne team a yɛfrɛ Los Angeles ɛbɔy, Chelsea ɛne Flamengo ɛbɔy, Chelsea ne Esperance de Tunis ɛnso ɛbɔy, na Chelsea ne team a yɛfrɛ Benfica ɛnso ɛbɔy, Chelsea ɛne Palmeiras ɛbɔy ɛnso ɛwɔ quarter final. Ɛna Chelsea ɛkɔ hyia team a yɛfrɛ ɛyi Fluminense. Eti jamanfoɔ ka nyinaa no sɛ Chelsea foɔ kaakae ɛna bɛma atrɛmo yɛ na mo team si a mokɔ hyia mu ɛwɔ this particular tournament no, wɔn nyinaa yɛ nkɔdaa. Etim asa soɔ so kakra ɛyɛ Benfica. Ɔmo ɔmo ka nyinaa sɛ Flamengo mo, Esperance of Africa, Tunisia, wei wei kyɛsɛ kyɛsɛ ne mu bɛ na edu. Eti kyɛsɛ amanfoɔ hyɛ ase a wɔn toto bi ɛtɛm no team a yɛfɛ Chelsea supporters sɛ mo nkama no ntum na afei na mo kɔ akɔhyia big match, na big match no ɛwɔ final, Inter, Real Madrid anaasɛ team a yɛfɛ PSG. Ɛhɔ ne yɛpɛw sɛ Chelsea team no ayɛ yie anaasɛ ɛnyɛ yie. Etiwei ɛnso yɛ nsɛm kakra anti Chelsea supporters wɔn nso wɔn de to dwa. Yɛde yɛn nka Nyame yɛ ntom a ɛyɛ Saturday ɛne yɛpɛ hwɛ ATP. Yɛn kɔ na fa kyɛ kama mi na yɛmfa mpiapia so ɛ. Eti akwata nie, akwata yi a wɔda Facebook no soro wei ɛne yɛfɛ apankyerɛ a yɛfɛ Joao Pedro. Eti wotwa Chelsea na ɛhyɛ no a, wei ɛyɛ Fluminense. Nti time a wɔ start sɛ wɔbɔ bɔɔl ɛwɔ Fluminense sɛ na akwatare teɛ. Eti no ɔpɛhwɛ a ɔhyɛ kɔ no, wɔse dabi, not not not. Ɛna teɛ a wɔn nso ɛpɛtumi asɛre wɔn gye ne nso ɔpɔn sɛ wɔn gye n'ani nyinaa wɔbɔ two goal de tia team a yɛfɛ Fluminense. Ntapanti a yɛfɛ Joao Pedro ɛna ta Facebook so no nkɔta pere mu seesie deɛ wɔbɔ ne te nan so yi paa. Yɛ ɛnya nsa ketewa mɛte wɔ asɛm no nso ɛnto twa wɔ twɛmadi so a ɛnya nsa ketewa ɛtepe. Afei yɛn nkɔ ɛno after game no na kyɛ sɛ team a yɛfɛ ɛyɛ Fluminense wɔn mu pe yɛfɛ Thiago Silva, na Thiago Silva yi ɔbɛbɔ ntɔ yi paa ɛnti mu a team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Ɛnti ɛno after game no na ɛwɔ sɛ Chelsea supporters ɛna sɛ Chelsea players no ɛnso ɛti present Chelsea kama. Chelsea number 6 ɛte mu panin a yɛfɛ Thiago ɛyɛ Silva ɛkyɛ no ɛde kuro panin no. Ɛti no after game no na ɛwɔ sɛ biribi a ɛnso ɛtumi ɛto twa na nneɛma nso ɛtumi kama. Ɛti Thiago Silva nie, ɛyɛ Chelsea ɛnso nie, na mmom ɛno a nneɛma nkɔ yɛ mfɔmɔ no a sɛsi after 10 no na ɛwɔ so Chelsea players no pɔ nkɔmɔ nti nkɔmɔ na opi so sɛ ɛne London te sɛ England bibia bɔkɔ deɛ ɛnɛ Chelsea team no ma fɛ mo. Ɛna ɔmo sɛ ɔyɛ si afro paa. Ɛna ɔmo sɛ wɔkɛ ne saa tɛ pɛgye Chelsea Thiago Silva wei ɛyɛ customizer wɔn team a papa no a wɔn nso egu so na nea tie papa ɛnya nsa nketewa. Ɛnu after game no na kyɛ sɛ Fluminense supporters wɔn deɛ wɔn ani yɛ te san sɛ ɛnɛ sɛ wotwa teams a wɔn afiri mu ɛwɔ this particular tournament na wɔn team sɛ teams akɛseɛ akɛseɛ ɛyɛ Bayern Munich mo, Man City, Pep Guardiola ɛyɛ Man City mo, na sɛ Atletico de Madrid, Inter Milan, AC Milan, kyerɛ sɛ teams akɛse AC Milan kɔ bi na mmom ɛyɛ Juve ɛyɛ kyerɛ fɛ Inter Milan wɔn nyinaa nso atumi afiri mu a. Eti sɛ wɔn atumi progress ɛkɔ semi final na kyerɛ sɛ ɛyɛ anigyeɛ nko a. Ɛna team a yɛfɛ Fluminense wɔyɛ wɔn supporters no ɛno ano wɔn gye. Eti wɔn gye Chelsea ne ma panin a yɛfɛ ntɛsɛ ɛyɛ Thiago Silva. Yɛ sese ɔno nso no ɛde Jason ɛkɔ fie ne pepe nso tumi ɛkama mepaakyɛw pii. Afei yɛnkɔ anim ne pepe nso nwie pɛ adene yɛ de mu tɛwtɛw saa na nneɛma nso atumi ɛkama na ɛne gye Chelsea team no. Ɛne sɛ wokɔ Landia, Chelsea team no gyina ho mena Chelsea team no ɛnti ɛne deɛ ɔmatwe the Plout of London sɛ the Liberty, the Plout of Western Region no. Ɛnɛ sɛ wokɔ kyɛ sɛ ɛyɛ London deɛ obi a sɛ Chelsea yɛnyɛ mu dani mu yɛ bue enti ɔmo sɛ Chelsea hyɛ Londonfoɔ animuonyam na Chelsea team no. Ɛne sɛ wokɔ London o, kyɛ sɛ European competition no, Chelsea ɔmo agye ɛyɛ Champions League yi pɛn, ɔmo agye Conference League a ɔmo agye ɛyɛ Europa League no, ɛyɛ FIFA Club World Cup no, Chelsea agye bi. Na mmom no wei ɛyɛ new edition. Mobi kae a ɛyɛ FIFA Club World Cup no yɛn mu no se wɔ ha yɛ sɛ Real Madrid ɛwɔ semi final, wɔn ne team bi ɛrekɔ akɔbɔ. Na mmom wei nti wɔn nya starting ɛwɔ round of 32 ama sɛ Chelsea team no ɛnso tumi akɔ ɛyɛ semi final, na semi final wɔn ntoa so akɔ final. Eti ɛne sɛ wokɔ ɔman a yɛfɛ England na sɛ wokɔ London a, obiara ɛhwɛ Chelsea anim sɛ ɛne Chelsea team no ɛnso bɛtumi ate Londonfoɔ no mu na pepe nso tumi ɛkama ɛne ɔmo final. Eti the Plout of London ɛno ɛyɛ team a yɛfɛ Chelsea. Wɔn sɛ wokɔ London, yɛwɔ Arsenal, yɛwɔ West Ham United, ɛne ɛwɔ team a yɛfɛ Tottenham, ɛne ɛwɔ pɔpɔ kɔ yɛfɛ Chelsea. Na mmom Chelsea team no wɔn ɛkɔ mmɔden yie papa, ɛnyansa nkɛtɛ koraa. Ɛno nso nsɛm kakra yɛ efe pa mɛte wɔn nsa no ɛnso ɛto anim ɛwɔ dwumadie so. Mepatɔ yɛn kɔ anim saa na fa toto so ɛ na Loskin yɛn di nkɔmɔ nsim ɛ na yɛn tɔ so ɛnfa mfiri hɔ. Na ɛnɛ FIFA fɔ se ɛyɛ FIFA Club World Cup trophy no ɔn sɛ Nyame yɛ adom a, ɛyɛ Saturday. Saturday. Ɛna final na ɛbɛtɔ dwa. Na ɔmo si trophy no, wɔn ɛrekɔ ɛyɛ Trump Tower, wɔn kɔ sɛn tower no so. Wokɔ US a, yɛwɔ tower sɛ wokɔ ɔmo ayɛ fɛ no. France. Ɛyɛ France a, ɔmo wɔ tower wɔ hɔ nom. Na wokɔ US a, yɛwɔ Trump Tower kɛseɛ paa. Eti ɔmo sɛ ɔmo trophy no ɛkɔ akɔ sɛn so. Okay, na until Saturday. Ɔmo de twɛn Saturday. Yes. Final game no, final hwan ɛna game no. ɛgyeɛ? Yes. Okay, sɛ ɛbɛkɔ Spain, sɛ ɛbɛkɔ France anaasɛ England. ɛbɛkɔ Yeah, England. Okay. Eti trophy na ɛda so no. Ɛfɛ deɛ. Trophy no ano kyɛ sɛ ɛfɛ. Gold. Ɛyɛ Nko gold. a, Ɛte gold hyɛnhyɛnhyɛnhyɛn ade na ɛfɛ Yes. paa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛfɛ, ɛfɛ, Eti from ɛfɛ. now, from ɛnɛ de kɔ no, kyɛ sɛ trophy no ɛnsi fam, ɛkɔ akɔ sɛn tower no so. Yɛayɛ fɛn ɛyɛ Trump Tower. Eti ɔmampanin a ɔwɔ ɛyɛ USA ne din na ɔmɔde ato saa tower no so. Tower no so. Yes, eti Nyame yɛ adoma, until Saturday yɛ trophy bɛba London deɛ, ɛhɔ a ɛhɔ a na ɛna yɛde kɔ akɔsɛn. Ɛkɔgye n'ahome wɔ hɔ. Ɛkɔgye n'ahome wɔ hɔ. Okay, yɛtwɛn. Asi yɛtwɛn fam biribi abrɛ. ɛbɛkɔ. Yes, yɛtwɛn asi biribi fam abrɛ ɛbɛkɔ. paa. Fantastic, yɛnkɔ yɛn anim ayɛ. Eti ɛno ɛyɛ kyɛ sɛ FIFA ɛyɛ Club World Cup ho nsɛm no, ɛne ɛno nso mɛde yɛ to twa wɔ dwumadi so a ɛnya nsa kɛtɔ tiade no kɔ akɔsɛn wiem kakra, ɛkɔ akɔgye n'ahome na pepe nso atumi ɛkama. Na ɛne tietie nie, Ghana ha yɛdi agorɔ. Ɛnɛ sɛ wopɛ Ghana agorɔ no ɛdɔɔso, na mmom sɛ wokɔ man a yɛfiri ɛyi Kenya, na Kenyafoɔ no ɛnɛ officially wɔn nso atumi apa ɛyi stadium bi ho ntoma. Ɛnɛ stadium no ɛna da Facebook no so no, ɛnyɛ nsɛnkɛtɔ wei nyɛ nkwadaa stadium. Wotumi sɛ ade no ɛfɛ yie papa. Ghana ha sɛ yɛbɔ Confederation Cup krampa na sɛ group stage, yɛse dabi, Baba Yara Sports Stadium nkwarefoɔ sɛ ɛbɛtumi host. Na ɛne sɛ wokɔ Kenya, ɛna sɛ mpanimfoɔ contractors no wɔn nso atumi hand over ntɛm mpanimfoɔ stadium no nso ɛyɛ wɔn deɛ na pepe nso atumi kama. Nyame yɛ ntoma, on the third on sɛ tournament bi nso bɛtumi yɛ totwa. Na saa tournament bi no ɛyɛ tournament a ano bɛyɛ te yie paa. Yɛ kyɛ sɛ ɔman a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Kenya, wɔn nso ɛbɛtumi akɔ na ɛyɛ CHAN na kyɛ sɛ ɔmo nso no ɔmo Wɔn nso atumi ɛwɔ so. Nti stadium wei ɛna ɛsɛ sɛ mpanimfoɔ atumi awie ɛwɔ man a yɛfɛ ɛyɛ Kenya, East Africa. Eti wɔn nso ɛrebɔ dwuma yi papa a ɛyɛ kyɛ sɛ stadium no ɛbea Facebook no so yɛ mene ɛretɛ nkɔmɔ. Ɛretɛ pɛ afei yɛnkɔɛ na yɛnkɔ anim sa mese ɛna dade ɛde po so yɛbɔ tere pepa pepa, yɛbɔ ntawtɔ saa na ɛnneɛma nso atumi akɔ yie. Na maame nkɔ World Cup kakra na yɛnti World Cup nkɔmɔ na yɛntwɛ sɛ nneɛma nso bɛtumi akɔ. Nyame yɛ ntoma ɛyɛ 2026 a na sɛ World Cup ɛbɛtotwa ɛwɔ ma yɛfɛ USA na ɛno ɛne ebi mu ɛyɛ tietieneɛ. Ebi bisabisa sɛ dabi na World Cup no ɛyɛ countries bi ɛna ahost na sɛ na sɛ kyɛ 1930, the first edition, ɔma yɛ fi Uruguay ɛna host yɛ kyɛ sɛ 1930 no wɔn nso ɛtumi host kama, ɛma pepe nso tumi yɛ kama. 1934 Italy ɛhost yi. 1938 France wɔn ɛpɛ host World Cup no. 1950 wɔn ayɛ fɛ Brazil ɛnso bɛ host yɛ. 1954 ɛyɛ Switzerland ɛpɛ host yɛ. 1958 a yɛnya Sweden, wɔn nso pɛ host yɛ. 1962 yɛnya Chile ɛnso pɛ host World Cup no. Yɛnya 1966 a ɛyɛ ɔman a yɛfɛ England, wɔn nso pɛ host. 1970 Mexico nso nya akonya ɛhost World Cup no. 1974 ɛyɛ West Germany na sɛ Germanfoɔ no. 1978 a Argentina nso wɔ si World Cup 1978 a yɛsan nso nya Spain. 1988 a anaasɛ 1982 ɛna Spain fo ɛbɛ wɔ so yɛ. 1986 Mexico, eti Mexico fo nso ɛpɛ wɔ so yi. Ɛyɛ 1986 a ɛma nneɛma nso tumi yɛ kama. 19 ɛti Mexico fo no wɔn wɔ so 1970, ɛsan so pɛ wɔ so 1986, de 1990 Italy ɛpɛ wɔ so yi. 1994 ɛyɛ United States of America, wɔn ɛpɛ wɔ so yi. 1998 a ɛyɛ France. Ɛnti France for 1938 wɔn wɔ so yi, ɛyɛ 1998 wɔn san so wɔ so yi. Ɛti France ɛwɔ so two times a na ɔman a yɛfɛn South Korea, the year 2002 wɔn wɔ so. Germany for ɛwɔ so the year 2006. Ɛti German ɛwɔ so the year 2006 no na ɛtumi ɔman two times a wɔn ɛtumi wɔ so mmienu sɛ wohwɛ a wɔn nso wɔn atumi wɔ so 1974 ɛna the year 2006 a wɔn nsa nso pɛ wɔ so yɛ. South Africa, the year 2010 na wɔn Africa, the only African country a wɔn ahost World Cup no ɛyɛ South Africa, the year 2006. The year 2014 ɛyɛ Brazil. The year 2018 ɔman yɛ fɛ Russia. 2022 ɛyɛ Qatar na 2026 no ɛyɛ Canada, Mexico ɛna US ɛyɛ co-host a wɔn nso pɛtumi akɔ abɔ na wɔn nso tumi nso na Nyame yɛ ntɛm a 1930 so wɔte aseɛ ɛyɛ Morocco. Mepatɔ tɛnie paa after 2026 ne nsi ɛtɛnsi ɛpɔ wie a na sɛ na sɛ 4 years later, which is 1930, yɛbɛnya Morocco, Africa, na yɛnya Portugal. Ɔmo ɛwɔ kyɛ sɛ ɔmo wɔ ɛyɛ kyɛ sɛ Europe na yɛnya ɔmo a yɛfɛ ɛyɛ Spain, Argentina, Paraguay ɛna ɔmo a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Uruguay. Ɛma sa atere mu pɛtrɛ wɔn nyinaa nso pɛtumi aka pɔm na ɔmo nso atumi ɛwɔ so. The 1934 ɛyɛ Saudi Arabia. Saudi Arabia ɛna ne yɛ ne ɛkyɛ yɛ sɛ ɛyɛ 2 20 ɛyɛ 34, 2034 wɔn nso ɛpɛ wɔ so ɛyɛ World Cup no. Eti Nyame yɛ ntoma wei ɛyɛ kyɛ sɛ World Cup no ɛnti aka mmiɛnsa na 2026 Canada, Mexico, USA, 2030 Morocco, Portugal, Spain, Argentina, Paraguay ɛna Uruguay wɔn nso bɛka bɔm na the year 20 ɛyɛ 34 wɔn nso atumi a wɔso wɔ Saudi Arabia na pepe nso atumi akama. Wei ɛna bɛ Facebook no soro. Mepatɔ yɛn nkwa nkyɛn mepa bɛsi fam ɛ na pepe nso atumi akama na ɛne tim a yɛfɛ FC Barca na Barcelona fo yi ayɛ nsɛm pii na nso ka sɛ meka kyɛw sɛ Nyame yɛ ntoma on the 10th of August. ɛna kyɛ sɛ Barcelona team no nso ɛbɛtumi abie ɛyɛ Spotify ɛyɛ company wɔn nso ɛbɛtumi abia no. Na ɛnɛ report ɛba sɛ ɛyi Barcelona City Council no, wɔn si mfa nto dwa sɛ Barcelonafoɔ ɛde announcement ɛpa abɔnten, na mmom no officially wɔn ɛyɛ Barcelona City Council wɔn nyɛma Barcelonafoɔ kwan. Eti ɛnɛ afei ɛna Barcelona mpanyinfoɔ ɛna wɔn tena ase ɛgya sɛ on the 10th of August no wɔn nso pɛtie tum anaasɛ wɔn nso pɛtumi apɔs pɔnte wei mmerɛ ɛne nkrabea nso pɛkyerɛ na pepɛ nso atumi ayɛ kama. Ɛkyɛ no ɛyɛ FC Barca wɔn nso ɛkyerɛ no. Na ɛna kwada a yɛfɛ ntama a ɛyɛ Musiala aberanteɛ si akɛntɛm atim a yɛfɛ Bayern Munich no, ɛna report yɛ pa sɛ aberanteɛ yi kɔ fɛ na no ɔkɔpira ɛyɛ 4 good months. Ɛna aberanteɛ a yɛfɛ ntama a ɛyɛ kyɛ sɛ Musiala nso ɛkɔ na wɔn nso akɔtena fie na wahwɛ sɛ ɛnɛ day in, day out no wɔn nso ɛbɛtumi abɔ mpaeɛ na ne ho nso atumi ate no ɔnte 4 months. Eti ɔkɔtena fie. Wei ɛyɛ aberante a yɛfɛ ntama a ɛyɛ Musiala, ɔno nso ho nsɛm no ɛna mede ato dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsɛ nketewa. For last one ma me na memfa sɛ dabi fa baako, wei deɛ ɛdɔɔso na mmerɛ ne kɔnte, fa baako no ma me na memfa ɛno nsi na sɛ bebia no ɛnso ɛtumi ɛnyɛ kama. Eti Losky ɛ ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ aberanteɛ yɛfɛ no ɛyɛ Jude Bellingham. Jude. Yes. No, no. Ɔkɔdi nkɔmmɔ kakra. Oh, okay. Yes, ɛna da Facebook so no. Jude. Jude, Jude ne kyerɛ sɛ ɛne game no nyɛ asɛm ketewa Ɛnyɛ game koraa. ketekete koraa. Oh, fantastic. Fantastic. Nti na wɔsɛ Fantastic. game no deɛ wɔsɛ ɛyɛ big game na ɔmo nim nneɛma a ɛyɛ team a ɛfɛ no ɛyɛ PSG Ɛtumi ɔmo yɛ. nso bɛtumi ayɛ. Nti ɔmo ne da hɔ papapapa, na mmom no ɔmo ahwehwɛ the end of the day ɛyɛ game no deɛ ɔmo nso ɛbɛtumi afa win na ɔmo atoa so akɔ final Fantastic. against ɛyɛ Chelsea. Nti Yɛbɛdi Jude akyire ahwɛ game no Bellingham, paa no mmerɛ yi. Ɛbɛyɛ dɛ. Yes, ɛnyɛ Ɛbɛyɛ asɛm dɛ ketewa paa. koraa. Oh, Nti Jude okay. Bellingham nso deɛ no na menim sɛ picture wei wɔ hɔ nom a nano Eloski nsuo bi tɔe ɛwɔ Spain na nsuo no ɛtɔ no asɛsɛ ne paa. Menim buga me sɛ kɔboa na ɔmfa wei nto soma me na yɛmfa nsi na nsuo no ɛtɔeɛ no asɛsɛ nneɛma bebree kwa. Na deɛ kyɛn sɛ Real Madrid ɔmo ayɛ donation 50 million US dollars. Ɔmo akɔyɛ adɔyɛ. Yes, ɔmo akɔyɛ adɔyɛ. Ɛho hia. Ɔmo akɔyɛ adɔyɛ. Ɛho hia paa. Na wohwɛ de wi a nsuo no ayiri afa amanfoɔ paa wɔ ɛyɛ kurom hɔ a, wotumi sɛ ade ne ha adwen papapapapapa. Na Ramos ɛte si kurom, ɔne ne yere ɛso ɛte si kurom sɛ dabi ɛwɔ sɛ ɔmo nso tumi yɛ bi boa. Nti ɔmo nso aboa. Yes, ɔmo nso aboa. Oh, ɔmo ayɛ adeɛ. Nyame Ramos nhyira ɛyɛ wɔn. player, former player de ma team a Nyame yɛfrɛ nhyira no wɔn. ɛyɛ Real Madrid, ɔmo nso aboa. Nti no deɛ te ma memfa nsi na aberanteɛ nso ɔhwɛ ɔhu mfonyini no ne mmom no sɛdeɛ ho asɛm sɛ tiam ɛna matwa ho mfonyini ɛnso de akyɛw. Nti Yɛda ase. Eloski nyɛ Ghana ha nkwa ɛna nsuo yiri. Ɔkɔ Spain a nsuo no ayiri no kyɛ sɛ yiri afa amanfoɔ hwɛ a Oh, nsuo no di bɔne. Yes, nsuo no di bɔne papapapapa. Ayiri afa amanfoɔ cars, amanfoɔ afie. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Kyɛ sɛ amanfoɔ sɛ Wow. Yɛmmɔ mo ɔmo kafra. ɛtiri so ɛwɔ Texas, wotumi sɛ ade ne ha adwen paa. Yɛmmɔ mo kafra. Yɛmmɔ mo kafra, yɛmmɔ mo kafra. Basa ne agyapadeɛ dodo no asɛe. Agyapadeɛ ahodoɔ no ara ne tumi sɛe. Ana ɛha Nti yɛmmɔ mo kafra na wokɔ US a nsuo yiri, biribiara ɛnyɛ woba kamakama. Spain a nsuo yiri, Ghana nso nsuo yiri. Nti baabi a nsuo yiri, Lɔski wo ne mpapa mu hene ntoa so. Meda ase, meda ase pii. Awiei plof na yɛate ne nka waporɔ amanfoɔ kuro so nsɛm wayɛ ho adwuma de ama yɛ. Mekɔ Bugatti hɔ na yɛdi nkɔmmɔ. Na wokɔ yɛn Facebook page no so a ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, biribiara de dɛm wobɛtumi de comment na ba, yɛbɛnya adagye na yɛakenkan nso atumi de ama wo ɛwɔ show yi so. Na Emmanuela, yes, ɛyɛ Manuela Adey, ɔse okay, na kyerɛ sɛ hɔ yɛ numere ɔho. Ɔse good evening, I'm watching you live from ɛyɛ Germany. Ɛna ɔno nso ɛde brɛ yɛn. Na Starboy ɔse watching the show live nkrɛ at Ahafomem. Ahafomemfoɔ nyinaa yɛkyerɛkyerɛ mo ɛnɛ awie yi na biribia ɛyɛ kamakama. Deɛ aka no bɛyi ɛde afiri hɔ ma menkɔ Bugatti hɔ na yɛmenkɔbusa sɛ sɛ na ne ho te na hefa na awia yi ɔredi ne nkɔmmɔ no afa. Ɔpanyin kɛsɛ, good afternoon. Afternoon, chairman. Biribia bɔkɔ deɛ yi? Ɔkɛseɛ no adɔm ahoɔden wɔ hɔ paa. Yɛde ɔbɔ adeɛ no ase. Nsɛ ɔso yɛ okay? Oh, me ho yɛ, me ho yɛ, me ho yɛ. Nyame ase. Ahoɔden wɔ ha. Nyame ase. Ahoɔden wɔ ha. Midweek na ne yɛwura mu no. Yeah, ɛnɛ Wednesday. Oh yes. Kakrakra yɛkɔ. Yɛpia, yɛkɔ yɛn yɛpia, anim yɛpia a. de kɔ, yɛpia. Ɛnɛ ɛyɛ on the 9th. Oh yes. Nti. Yɛnim sɛ kakrakra biara bɛyɛ fine. Biribiara bɛyɛ kama. Wɔn a wɔwɔ Facebook no nea ɛbɛka ne sɛ wɔnkɔ so fa wɔn comment mmra. Oh yeah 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 yeah. Yɛde kakra to ɔdara sɛ Nyankopɔn yɛ adom na biribiara da n'akwan mu a. Fantastic. Ending of the year. Yɛbɛkyɛ adeɛ. Yɛbɛkyɛ adeɛ. Eh, yes. Yɛbɛkyɛ adeɛ. Head of oh. sports mi abɛkyɛ adeɛ. So very very important paa. Nti biribiara da n'akwan mu nko adeɛ a. Yes. Eh, December yɛbɛdi sɛ adwuma no. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti ehia paa nti monkɔ so. na mo monitor mo monitor dwumadie no comment na oh, mo yes, hyɛ yes. dodoɔ na ne gyina so a wɔhwɛ yɛ ehia paa nti wɔn nyinaa ahwɛfoɔ no nyinaa yɛkyia mo na tiefoɔ no nso no yɛkyerɛkyerɛ mo nyinaa yɛda mo ase yɛda mo ase mo monitor show no na ɛna odi nkɔmɔ afa he. ɛyɛ lɔski ɛna ɛbɛhwɛ Chelsea game ɛkɔɔ so nora okay against Fluminense Chelsea winning 2-0 yɛbɛdi mu nkɔmɔ kakra and ɛnɛ wei ɛdɛ blockbuster showdown big game okay ɛyɛ UEFA Champions League final ɛnyɛ game ketewa oh, Real Madrid PSG fɛ club Lewandowski yɛhwɛ neɛ nnɛ wobɛtumi adi nkonim okay. na wakɔ to the finals against Chelsea on Saturday okay. Lewandowski na yɛbɛdi mu nkɔmmɔ kakra okay. so far saa issue wei mmienu Lewandowski yɛbɛdi mu nkɔmmɔ paa very oh, important okay. nti wodeɛ wonim biribi mhm. fa fa yɛwura mu Mate. Wowia na meyi aboafoɔ no frɛ no yɛaba fie Mate. abɛdi fie nkɔmmɔ nso. Mate, Yɛnkɔ yɛ. Lɔski. Ɛberɛ no nni hɔ koraa. Meda ase paa. Lɔski, eh, ma yɛnkye atiefoɔ biom. Yɛda wɔn nyinaa ase. Wɔn nkɔ so na wɔn ntie yɛn. Saa. Lɔski ma deɛ wɔn ni sɛ, Mhm. sɛ wohwɛ nnora semi final game ɛkɔɔ so against Chelsea ne Fluminense no a, Mm. Lɔski, na game no mbɛtena di ho nkɔmmɔ pii. Okay. Ɛma meka kyerɛ wɔ sɛ the year 2023 Yeah. ɛna It was the final game Man City ɛne the same club ɛbɔɔ against Chelsea no mm. City foɔ ɛhyɛ ɔmu 4 nil. Okay. Ti na menim sɛ bi a ɛnoa ne deɛ there will be some changes mm. maybe ɛnoa ne deɛ ɔmu bɛkɔ against Chelsea ne nkunimdie akɔ de ama wɔn. Okay. Peloski ɛnoa tactically Ɛno hwɛ no adeɛ Enzo Maresca ayɛ a ɛkyerɛ sɛ football no berɛ a ɔkɔ anim no na wode sua adeɛ. Ɔhyia a Brazilian club ɛyɛ Flamengo ɛma no hyɛ 3 goals to 1 tactically wankɔ ne yie but nnora ɔsua adeɛ. Okay. Wɔn na yɛka sɛ wohwɛ bɔɔl a mhm. Fluminensefoɔ no abɔ ɔhyɛ Inter ɔhyɛ Hilal no wɔaba abɛdu to the semi final na Lɔski. Ɔmo nyɛ bad team. Ɔmo nyɛ bad team. Ɔmo nyɛ bad team. Saa teams no Lɔski ɔmo ahyiahyia akɛsefoɔ no bi mmom aha wɔn mu paa. Okay. Ti na Chelsea hu ne sɛ this game wei deɛ ɛnyɛ adeɛ emu bɛyɛ fo. Mhm. Because players ekuta Fluminense no Lɔski ɔmo yɛ five players okay. tormentors. Na Lɔski mm -hmm. ade baako Enzo Maresca ayɛ a ɔwɔ sɛ obi bi ate n'ase ne sɛ. Okay. Na Chelsea were expecting sɛ Enzo Maresca bɛ sign bigger players. ɔn sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi sɛ short term. Yes. Ɔte ɛno deɛ yɛba yɛpɛ results ntɛm. Mm. Sɛ bia one Osimhen bɛba. Yeah. Wohia defenders bi wɔn yɛ already established defenders. Okay, na kyerɛ sɛ star players Star no. players. Ɔno deɛ Okay. ɔpɛ result instantly. Mm. But players a Chelsea sign yɛ no. Okay. Wɔn hwɛ abɛka sɛ wei deɛ ɔde wɔn rekɔ yi. Nicolas Jackson wate wate aseɛ Yeah. hwɛ Caicedo mu ne Enzo mu ɛbaa yɛ yi wate aseɛ Enzo Chelsea kɔsan na wabrɛ a na wagye the World Cup na na ɔde ba Yeah. but when the Benfica na nye hu bebrebe Dabi. hwɛ Caicedo from Brighton na ɛba Yeah. Robert Sanchez nti na deɛ twa toɔ koraa sɛ Pedro Joao Pedro na ɔsan so baeɛ no koraa bi bisa sɛ ah na Chelsea pɛ striker bi abɛ compete Jackson ne Liam Delap deɛ a na nka bi a big stars bi na nka ɛba Yes. Gyökeres mo Yes. wate aseɛ any other players na nka ɛba but Joe Pedro deɛ ɔbɛyɛ dɛ nɔmba nine hɔ. Okay. Peloski ɛnura yɛhu the way a nneɛma si kɔɔ so. Peloski one mm -hmm. since our coach ni baa one wɔde team na ewuram to the Champions League. Yes. FIFA Club World Cup Peloski wɔkɔ to the final. Okay. Wɔsan so agye Conference, Conference League. Yeah. So ɛkyerɛ sɛ. Ɔyɛ adwuma. Sure. Ɛbrɛ a na Chelsea pam Mauricio Pochettino. Yes. Na bebree na ante aseɛ. Sɛ afei na ɔde season akɔ n'awieɛ mm. yɛnya abotrɛ ma for the next season. Okay. Because ɔpɔn ne nyinaa no woti mu sɛ mpanimfoɔ hunu sɛ no Chelsea go to a different direction. Okay. Kɔ Chelsea na result oriented club a sɛ woba biara no a ɛwɔ sɛ woma team no results ɔmu ɔmu trophy wohwɛ afɔ now Chelsea has shifted from sɛ ɔbɛgye EPL to a different title so ahwɛ a. Yes. Chelsea EPL Chelsea nye kɛse o. Dabi. But Chelsea gye ada mm. trophies bi a ɛyɛ obi a wɔn kakra look at the Europa ɔgye Champions League ɔgye kɔn ɛsɛ cup bi a ɛwɔ wiase bi a ɛsɛ team agyeɛ no Chelsea agye ne nyinaa wate aseɛ ti lɔski I think sɛ Chelsea performance nnora ne deɛ mm. ama nipa bi ate nneɛma bi sɛ lɔski sometimes bɔɔl n'ankasa a yɛbɔ no ɛyɛ a na nyɛ star players nko a na ɛbɔ wohia a competitive team mm. wohia team ɔmo decide sɛ ɔmo bɛ sɛ ɔmo gye biribi ɛde mo ɔmo club initially na Chelsea bɔ bɔɔl a We be expecting sɛ wei deɛ results no kora nkɔ yie ma Chelsea. Mm. But no a, hwɛ obi sɛ Chalobah mo. Yes. Wɔn mu yɛ players a du bere bi ɔkɔ loan saa so baeɛ. Yeah. Sanchez yɛhuru ne saa. Okay. Ɛno ana Reece James captain for the side to bench. Ɛyɛ na Ɛma coach Malo no nso Gusto ka ne ho. bɔ. Coach nso ka ho. Okay. Reece James at bench captain ɛma Malo Gusto bɔ. Cucurella kora de du bere bi kora Manchester fo so mbɛfa no. Yɛtɔn na ɛyɛ nie. Losky nura. Sɛ ɔsɔ mu ɔkyɛn aman. Onum bɔɔ ne bɔ. Caicedo bɛ ne first game Losky for Onum bɔɔ ne Chelsea. bɔ. Bɔɔ bi Ɔde ɔkɔ bɔɔ yi kɔkyɛɛ. free. Eh, Yes. line no so Ka koraa bɔɔl no no. hyɛ. Oh yeah yeah yeah. Bɔɔl no ahyɛ wie. Ahyɛ wie. Na ɔkɔ yi free line no so. Sure. Ɔyɛ adeɛ Losky, paa. ɛkyerɛ sɛ for now team nankasa a ekuta Chelsea no wɔn ayɛ committed sɛ wɔbɛtumi ayɛ dɛn adeliver. Okay. Pedro Neto for now o check players at this tournament wɔn excel a ɔka ho bi. Pàtó àtàrà mi kɛ. Liam Delap abayɛ nura suspension ti wa mo bi. Joe Pedro ne first game so ne second game wɔ start yɛ he scored two goals. Okay. Wayɛ adeɛ. Spectacular. Wayɛ Ti adeɛ. Losky for now ɛkyerɛ sɛ woyɛ Chelsea player na wote bench a ɛsɛ ɔprepare yie because player na ɔmo start no ɛnɛ bebree na ɔmo kɔ Palmer din Oh yeah. ɛnɛ team na yɛ obiara ɛ like obi yɛ bɔ bi Oh, ɔsɛ okay. ne hyɛ dɛ certain club a yɛhwɛ baako mu sɛ ɔno deɛ ɔba yi Mm, sɛ mo nhyɛ dɛ ne individual it has been player an- biara. a compact team. Okay. But nti no mehu ni sɛ one deɛ nti a wɔkyerɛ sɛ deliver ne sɛ they understand the philosophy of the coach Mm. ɛna mpanimfoɔ no nso hu ne ho sɛ ehu sɛ yɛnya abotire nkɔ direction wei Okay. ɛma yɛnkɔtɔ akɛse sɛ na edu bere bi na Roman Abramovich bɛkɔ bi ɔbɛkɔ bi a Drogba ɔfa Malouda ɔfa Essien mu no ɛnɛ no deɛ nkɔ ne saa biem. Okay. Chelsea player wɔnyini ɛnora was 27 years Nkunku but saa time na Fluminense ɔwɔ 40 years 44 years player ɛwɔ team no mu 37 ti sometimes Losky wohia nkwadaa kakra. Wohia young players. Young players wɔn bɛte coach nankasa waba n'ase na ɔde akɔ wɔn anim ate sɛ ne nana ama Losky Chelsea kɔ n'anim no. Okay. Na nyame adom ɛnɛ ɛyɛ big game paa. Oh yes, Because yes. Xabi Alonso the first appointment Losky ɛde ama no yi adwuma a wɔyɛ ne so ɛyɛ tournament na ɔkɔ akɔbɔ. Nti yɛbɛhu saa game wei sɛ nka PSG ɛna ɛhyia Madrid ɛwɔ Champions League final no mu a nka wɔmɛtumi agye anaasɛ nka wɔntumi nye game wei bɛtumi decide saa trophy a yi PSG gye yɛ yi. Losky sɛ wohwɛ mprempren paper sɛ yɛde to nkrataa sɛ yɛtwerɛ a Losky PSG bɛtumi agye. Oh, okay. Sɛ yɛde to nkrataa so a but ɛnɛ ade baako a ɛhia Madrid paa ne sɛ that Madrid character no. Oh, okay. Sɛ wɔtɛrɛ mi kan character sɛ nìyɛden na Madrid ɛbɛhyɛw mu a wokɔ mu akɔpem sɛ ɛbɛpɔn ne ntɛm na ade Sɛ apɔn. Sɛ Madrid ɛkɔ tournament na odi saa level wei a ofiri mu no ofiri mu ayɛ na ɛte sɛ yi. Yɛ na ɛɛden. Losky sɛ wohwɛ PSG ɛne Madrid ɔn Losky ɔmo hyɛ the year 2022 ɛwɔ the Champions one of 16 deɛ ɔmo ni sɛ Madrid team na hyɛ PSG 2-0. Oh, okay. Saa time na Neymar mo ne other players na wɔ wate ase but adeɛ na ntumi anfa but wohwɛ na PSG team na adu this stage na Losky ɛma ne na ada wo sɛ Botafogo hyɛ no 1-0 nti team ne nyɛ daabi. PSG deɛ ehu PSG alusu baako Madrid lusu yi this game a ɔmo bɔ yi but deɛ ɔmo ni sɛ upon PSG performance a ɔmo hyɛ more goals Losky they have conceded one goal throughout the whole game so ɔmo bɔ five games no. Tiɛ ti Losky PSG team ne deɛ mprempren okɔ Europe a club a ne mmɔde mo sɔ ani ɛyɛ PSG. PSG. Ɔmo bɛhyia Real Madrid Losky ma yɛnhwɛ the two coaches no hwɛ. Ɛhɛn. Sɛ wohwɛ Alonso ɔbɛfa Madrid adwuma no ɛyɛ no akɔ yie de ama no ne game sɛ ɔbɔ yi. Losky ɛ since a ɔbaa ɔnya ne nneɛma yie. Since a ɔbaa yɛ no mɛka sɛ ɛyɛ a ne sa ɛyɛ a ne sa improvement aba but deɛ wɔn ni sɛ ɔn sɛ ɔnkɔ n'anim pii. Mihu sɛ one ade baako mo sɛ improvement aba ne sɛ wɔbɛ change Madrid team na ne bɔ four back na kɔ to three back a three back no players ne nso te aseɛ. Ama ne wɔbɛnya player bi sɛ Gonzalo Garcia ɔno ɔyɛ academy player na yɛn ho ni sɛ in five games ɔhyɛ four goals. Ɔno na pɛnsɛn ho sɛ players no bɛ pie lɔsiki obi sɛ Fran Garcia Ancelotti time na ɔnyɛ bad but o hwɛ coach wa brɛ so with three back no esiw ti no. Ti o ti lɔsiki improvement ba so atene mɛkin ase. Mato ase paa. Sure na ade baako aka ne sɛ hanom no panin ne nnuru ada that's the problem. Ɛyɛ bigger stage. Oh, okay. Saa stage wei no. Saa stage wei no ɛden. Edu saa bere yɛ ɛyɛ adesua tactics na ɛde yɛ adwuma. Luis Enrique ɛfa Barcelona FIFA Club World Cup lɔsiki the year 2015. Na team bi from Argentina from sɛ River Plate. Wɔn to the final. Na saa term no. Suarez, Neymar, Messi. Wɔn kɔ final o. Luis Enrique kuro yɛ nnɛ obetuma touch line. Ɔhyɛ 3-0. Against River Plate na ɔgye to the final. Ɔgye yɛ saa to na ɔgye treble no. Lɔski saa panin wei ɔsan so ba nɛ against Xabi Alonso, ɔno nso ma obi sei ɛmmɔ to the final nkɔgye yɛ. Na ɛbɛyɛ den. Adwuma no bɛyɛ den. Ɛnu one, lɔski, wohwɛ team nankasa ɛda hɔ na one sesei PSG defensively, lɔski, team ni yɛ. Oh, okay, defense ɔne yɛ. Defense ni yɛ pa because one, Donnarumma na mi blame no sɛ wawa kai. Sɛ ɔno deɛ no goal da yɛ mi ta kyɛ obiara. The improvement aba. Oh yeah, sisi a ɔbɔ adwuma. Ɔbɔ adwuma. Ɔbɔ ne ho mmɔden paa. Sure, lɔski, hwɛ Achraf Hakimi de biara yɛ bɔ bɔɔl naa ne yɛ hwɛ attackers, but Achraf Hakimi na ofi Morocco no, lɔski. Onu bɔɔl ne bɔ. Akwadaa wei deɛ, bɔɔl ne bɔ ne ehu. Onu bɔɔl ne bɔ paa. Na ade baako a na ɛbɛyɛ PSG ne sɛ ɔmu centre back a, lɔski, William Pacho, ɔno ɛpɛ with Marquinhos no, ɔmmɔ bi nɛ. Eti second defender Beraldo na ɛbɛba. Ɛno ni adeɛ mo na hyɛ kakra ɔpɔ no nyinaa sɛ ɔkɔ Madrid a, Madrid so bɔ Dean Huijsen na wabɔ Tchouameni na wabia Rudiger. Beloski, Huijsen nso anya red card a wafi, ɔno nso ntumi mmɔ bi. Ti nɛ maybe ɔbɛwura wɔ Asensio. Ti I think sɛ maybe ɔbɛsan shift abɛbɔ four back no. Na ade baako a ɛwɔ Madrid ne sɛ Asensio no, for the past two three games a ɔbɔ Neloski, red card na ɔcommit yellow card ne yɛyi ne firim. Wotumi sɛ pressure esi na style of play na Xabi Alonso bɔ no Ayɛ den ama bɛwɔ no. Asensio ohunu so nti ɔba bi a ɔcommit blunder. Okay, ayɛ den ama no. Ayɛ den de ama no. Lɔski, ɔpɔri nyinaa yɛnhwɛ mfimfini hɔ, hwɛ Vitinha, hwɛ Fabian Ruiz a mo pɛ ni, hwɛ Joao Neves na Tchouameni mu, Federico Valverde. Lɔski, nɛ sɛ Arda Guler na coach ndɛ bi ɛbɔ namba sɛ ɔbɔ adwuma no sɛ ɔtumi sɔre gyina players wei wɔn mfimfini no so nnɛ deɛ, ɛbɛhu sɛ wow, sɛ adwuma no onim yɛ kɔ. Vitinha mu no, lɔski, wɔn akoma na ekuta wɔn no, they are unstoppable. So wɔn anim hɔ, Desire Doue, hwɛ Dembele, Bradley Barcola ɛne lɔski etu. Hwɛ Madrid team ɛdɛ wɔn deɛ a maka sɛ wode to nkrataa so a, possible sɛ PSG bɛgye no, ɛbɛkɔ n'anim yɛ higher. But deɛ aka ne sɛ Madrid team no ebɛnya that fighting spirit no sɛ baabi aduru no yɛ Madrid yɛ na ɔsɛ ɛkɔ to the final. Ɛne saa na sɛ yɛde to nkrataa so, lɔski, on the field of play, ati sɛ PSG team ne deɛ, they are unstoppable team a ɔma more goals na n'akyire wɔn nso so yɛ deɛ ɛhyɛ no ɛde. Tactically, wohwɛ wɔn tutu coaches na, lɔski, deɛ na Xabi Alonso bɛyɛ a obetumi double Luis Enrique. Ɛnna na wɔn bɔ wɔn game last, lɔski, na PSG coach no Enrique na ɔte hɔ ni, wɔn nsa so na abɔdwe goals ne flow sɛ yɛ because team na adwuma na na ɛkɔ so no. Ɔhyɛ Bayern Munich, sure, ɔhyɛ Bayern Munich ka, lɔski, ɔbɛdu final. Na Madrid team no nso ɛwɔ problem because one, Madrid wohwɛ the game against Borussia Dortmund a, lɔski, 90+6 o, ɛna Mbappe ɛbɛhyɛ the third goal. Ti nye saa nka team no kura no anka ɔmo ba abɛte akɔ 3-3. Nti wɔn ne sɛ Madrid blɛ. Ɔmo brɛ defensively, attackers ne nso mmoa. Goncalo Garcia no sɛ nnɛ coach mɛka sɛ bi wɔbɛ start Mbappe because ɛdu baabi aduro no wohia the star man, but sɛ ɔhyɛ goals no wie a, yɛbusa sɛ saa Barcola mo de sere due mu ne Dembele, lɔski, Tchouameni mu, Raul Asensio mu ebɛtumi acontinue mu ana. Lɔski, ɛnɛ deɛ yɛ let be fair to ourselves. Lɔski, mehu sɛ PSG ɛbɛkɔ to the finals of the FIFA Club World Cup. Okay, maame na wase na yɛmfa yɛbrɛ no aka no mmerɛ fie na yɛmɛhwɛ fisɛm no nso kakra. Na before sɛ yɛbɛ fie no, Density Natural Mineral Water ɛyɛ nsu pa, kɔpɛ bi nom na ɛmmɔ wo nipadua na wo nipadua no nso ntumi yɛ kamakama, ɛsiane sɛ nsuo deɛ ɛho hia paa. Mebatwe yɛmfa yɛne nkyerɛ mu ɛwɔ number 27 New Ridge, ɛyɛ Tano so main road hɔ a ɛna wo nsa bɛtumi aka bi. Number no ɛyɛ 0596 60 47 43 na mepatwɛ wo nso no woatumi akɔ akɔgye wo nsuo. Yɛkɔ yɛn anim no, Betway, mepatwɛ no nyinaa no sɛ wo scratch na wowini ɔmo promo na ɔmo aba no na sika ɛda so nyɛ sika ketewa koraa, 9 million Ghana cedi ɛna mepatwɛ wobɛtumi adi. Mepatwɛ, ending of this month a na promo no ɛnso ɛkɔ na wie, yɛfa ho gym na di sika puduo na bibia ɛnyɛ kamakama. Na it anaasɛ wei no ɛyɛ KIT Solutions in terms of quality mobile phones deɛ, mepatwɛ, iPhones ahodoɔ nyinaa no wɔn ɛna ɛti aba, Samsung phones, Infinix ɛna Tecno phones nyinaa. Yɛnkɔ na yɛnkɔgye bi ɛwɔ Sɛhwɛ Jonas. Mepatwɛ, beebia ɛyɛ GPRTU ɛfo ɛdi wɔn dwuma no a wɔn ɛbɔ adwuma wɔ hɔ. Nama no yɛ 0245 40 41 40 na mepatwɛ nso no na watumi afrɛ. Mepatwɛ, wagye phone awie di a na ɔsan so agye V1 ɛyɛ Pro Smart ɛyɛ glasses, ahwehwɛniwa a yɛde aba. Mepatwɛ, wei no nkonya ɛyi no ɛnyɛ nkonya ketewa. Wɔhyɛ ahwehwɛniwa na mepatwɛ wɔde bɔ nnwom ɛwɔ som na wɔde yɛ calls na wɔde tie voice notice na biribiara yɛ kamakama. Na mepatwɛ san so Yɛtwa ɛyɛ mfonyini, yɛsan so charge ne nyinaa no sɛ wobɛtumi afrɛ ɛwɔ 0243 66 51 88 na mepatwɛ wafrɛ Power Specialist Herbal Hospital. Ɔmo adwuma pa a ɔmo bɔ nti no yɛabɔ mu aba so mprɛ mako mako nkono so. Ɛba no sɛ mepatwɛ hepatitis B, C, A ne nyinaa ɔmo ɛyɛ ho adwuma, na mepatwɛ stomach upset, liver care ɛna ɛyɛ ho adwuma. Ɛba no sɛ liver condition alias caretakers, gyelekɛgye castles ɛmɛhyia ɛyɛ mmarima yɛdeɛ no nama no yɛ 0244 54 44 22 na mepatwɛ nso no watumi afrɛ The Big Family Enterprise. Abusua wei so wɔn mo ɛna ɛtɔn television ayɛ quality. Ɛba ne sɛ fridge no, ɔrekɔ akɔgye quality one a ne boɔ ɛɛfo ɛwɔ mu aso, yɛ air condition, cylinder, microwaves, blenders ne nyinaa wɔn tontɔn bi. Na sɛhwehwɛ no ase beebi a Farms Filling Station wɔ na mebatwɛ wɔn ɛrebɔ adwuma. Nama no yɛ 0243 92 03 71 na wafrɛ Dr Dawood. Product no nso dwama nso yɛwɔ Dawood ɛyɛ 360 castles esisie no ɛna ɛyɛ ho adwuma. Sasabolo ahotutuo no ɛno nso etu asɛ wɛda wei dewi esi bi akyea yɛ no, wanhwɛ yi a ɛka wato fam ani. Na Dawood ointment, general body pains, ɛyɛ osisi ɛna ɛyɛ oya ahotutuo a ɛduro no ɛyɛ baako pɛ. Na Dawood herbal measure, wɔluso appetite anaasɛ ulcer ne nyinaa ɛyɛ ho adwuma. Nama no yɛ 0244 48 60 anaasɛ 0244 88 64 37 na mepatwɔ nso watumi afrɛ na biribia nso atumi ayɛ kamakama nso wɔ hɔ. Yɛba na yɛde fisɛm no nso agu hɔ ama yɛn atiefoɔ a yɛtie awie dwumadie di a na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Yɛbɛhwɛ na yɛdi nkɔmmɔ no pii nso wɔ show yi so. Na sports minister maka kyerɛ sɛ ɔno nso akɔ aporɔbɔ ɛwɔ abere a wɔkɔhwɛ Kumase Baba Yara Sports Stadium sɛ ebetumi ɛmiti Confederation ɛne Champions League a beebi ne Gold Stars, Kumase Asante Kɔtɔkɔ wɔn ɛbɛbɔ no. Na ɔpanyin no kɔɔ ne nsɛm ahodoɔ pii ɛna ɔtumi ɛde to dwa, nti yɛbɛhwɛ na yɛdeɛ ɛne no nso atumi aba. Na deɛ sports minister kan no nso watumi atie bi sɛ ne nsɛm na ɔkan no ebetumi aboa ɛma yɛsi akan nso ɛwɔ Kumase Sports Stadium anaasɛ yɛntumi nsi akan no. Yɛde mo nsɛm nso abrɛ sisi a ɛwɔ abere a dwumadie no nso gu so a ɛretwa gu, nti yɛhwɛ na yɛde ɛne no aba ɛhɛn. Nti mede bɛba sisi a na yɛho deɛ ɛrekɔ so a. Okay, nti ɔkɔyɛ inspection no wieɛ no, ɔpanyin no ɛkasaeɛ. Yɛbɛkɔ na yɛakɔtie sports minister ɔno nso nkɔm a wɔtumi de to dwa na yɛtie bi. Sei ɛna sports minister nso de to dwa. Yɛnkɔtie sports minister. The facility is huge. The potential of this facility is great in terms of our sporting development. The tartan tracks, space for tartan tracks, and so athletics can easily be done. So it won't only be for football, but you can have athletics, you can do even other events here. Once we have pitch covers, you can do many other shows here. You can even do boxing if you want to have boxing event. So the potential is big. And once we do what we must do, we can use this for so many things. Oh, okay. Nti sports minister sɛ ɔhwɛ Kumase Baba Yara Sports Stadium a, potential no ɛwɔ soro paa, na ɔsɛ more improvement ɛna ɔsɛ ɛtumi ba na biribia ɛyɛ kamakama ɛwɔ hɔ. Na ɔpanyin ne san so kasaeɛ na ɔkasa sɛ ɔbɛmake sure sɛ ah, yɛwɔ nsa nsa ɛyɛ industries no, wobɛhu sɛ bia nsa bi sponsor clubs ne bi saa saa nneɛma nneɛma no sɛ yɛtumi abande sɛ yɛntumi yɛ yi. Ɔsɛ wobɛmake sure sɛ saa nneɛma no bɛsan so atumi akɔ so na aboa clubs no ma wɔn sikasɛm ato dwa. Sei ɛna ɔpanyin no ɛka fa ho. State Foods and Drugs Authority on this. Because whilst we are doing that, the very young ones, we don't want to watch this sponsor alcoholic beverages being advertised during sporting activities or show, are watching DSTV that shows all kinds of alcoholic beverages that are sponsoring the UEFA leagues and what have you. So we are looking at it to see how we can really resolve that issue. Because you remember, Guinness used to be a big sponsor for Black Stars in the past. And it was helping. Today, we don't have any big sponsor that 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 sponsor our our sports. Yes, uh, Malta Guinness did the women's uh, Premier Premier League, uh, but how much is it? Their, their Guinness, their main uh, uh, brand is not is not a, their main product are not able to sponsor sports anymore. So it's a matter that we are seriously looking into. I don't think denying them investment in sports has helped us. Mm, okay, Owura Kofi Adams ɛna yɛte ne no na kyerɛ sɛ nsa product a na mo sponsor yɛn crafts no nyinaa wɔbɛ make sure sɛ yɛbɛyi saa ban no afiri hɔ na crafts no nyɛ sika ɛsiane sɛ sikasɛm no ayɛ na ɛho hia paa ɛyɛ sports minister ɛna yɛte ne ne wɔ aberɛ a ɔno nso de nsɛm wei atu adwa no na owieɛ no ɛna ɔsan so di nkɔmmɔ pii sɛ ɔbɛ make sure sɛ eh, club licenses board no eh, bɛ make sure sɛ ɔbɛyɛ adwuma ɛma caf nso ɛtumi amiti na nyame yɛ atom akɔtɔkɔ nso ne baabi ne gold stars wɔn akansie no nneɛma atumi akɔ nkan. The the players when they so that is that is the main worry. Uh, fans should not see the the players when they are when they are so we need to that's why I was asking that if they can raise this not necessarily the wall do some and then have a Oh, okay, na kyerɛ sɛ ɔmbɛyɛ adwuma pii wɔ aberɛ a sɛ fans no ɛwɔ park no so ɛrehwɛ game no a ɔmo nhyɛ da ɛhu players no wɔ aberɛ a na ɔmo wura dressing room anaasɛ ɔmo ɛpia ba no ne nyinaa bɛ make sure sɛ saa adwuma no nyinaa biribia bɛtumi ayɛ kamakama ɛnso wɔ hɔ a yɛde ho nsɛm no ɛnso ɛabrɛw ɛwɔ dwumadie yi so na Bugatti ɛba yɛnhwɛ na one or two nkɔmmɔ bi a ɛwɔ ha no yɛnyiyi ɛno nso ɛmfiri hɔ na yɛnkɔ yɛnim di a na kyerɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa kofi Yes, sir. Sports minister di nkɔmmɔ pii. Sure, Losky. Yeah, Losky hu sɛ ɛyɛ sports minister berɛ a na ɔba no nyinaa no ɛyɛ condemning sɛ yɛnim nea ɔba ɔba abɛyɛ because football nankasa no ɛsɛ nka ɔte nneɛma ase ansa na ɔba abɛyɛ sports minister. Nti ne yɛ so but Losky wohwɛ nneɛma bi a ɔde agu akwan mu a I think sɛ it's okay. Ɛyɛ a no sɛ kɔ wiase abrabɔ biara no sɛ wobɔ koraa na Losky sɛ woni wo nimdeɛ a ɛsɛ obusa nkɔfoɔ ne ɛkyerɛ wɔ nti wotim sɛ improvement ba na Losky mi ade baako ha me ne sɛ yɛaba bɛhu ministers ahodoɔ a ɔmu akɔ yɛn various stadiums sɛ ɔmu kɔ akɔyɛ inspections mpatɔ ate aseɛ na yɛbɛkɔ no yɛbɛma example sɛ na ha na we na akye hanom na sɛ baabi abu yɛbɛka ho nsɛm pii na yɛde sika aba na yɛaba abɛyɛ renovation. But Losky, the moment a yɛbɛyɛ ade na wie no ɛbɛ take how many years? Ɛnkyɛ no asɛe. Yɛyɛ ade na ɛnkyɛ ɛno ne mi ha wo a wɔkɔ Kumase no problem ɛyɛ obiara ani agye regional minister di akyerɛ bi mahu sɛ ɔsɛ baabi a players no koraa fa pii no ne kora sɛ amanfoɔ koraa gyina akyerɛ bɛhu wɔm sɛ na ɔsi ka adeɛ no wote akyerɛ a ɛwɔ kora na asɔ agu w'anum but ɔmu a de bɛhyɛ ɔmu nsa no ɔmu bɛsɔ dɛ yɛ adeɛ no a ɔmu yɛ ɛnyɛ ye ɛdi ɛnkyɛ ne asan so de sika aba sɛ mo nsa mɛyɛ renovation bio mente aseɛ. Na kyerɛ sɛ mpanyimfoɔ no yɛde adwuma no hyɛ ɔmo nsa na ɔmo nyɛ no yie anaa? Ɛno na ɛyɛ me problem paa metwe because mehu sɛ ebi mo decide sɛ Losky the moment ɔbɛyɛ adeɛ no yie no ɛnsɛe ma ne nsa mɛyɛ biom nti ɔyɛ ma no sɛesɛe sɛne bɛyɛ a because ɛbɛsa ma ne sika foforɔ ayɛ biom. Sɛ wohwɛ Accra Sports Stadium and Kumasi Sports Stadium a Honorable Isaac Asiama baeɛ no wɔyɛ saa nsiesie but still na yɛgu so yɛ nsiesie. Yɛgu so yɛ nsiesie ti Losky mi ba de bia sɛ dan a wotim wotim ɛɛpaapae ɛɛpaapae Losky wode cement tale na awae bipɔ akyɛ wo de bia wotare na awae ɛne ɛdan no saa ayɛ kɔndɛm bubu na ɛyɛ no foforɔ yi. Okay, mato wate ase ase paa. Ɛne sɛ Rwanda ne other countries ɛwɔ Africa a ne hwɛ innovations ɔmo yɛhwɛ Burkina ha yi a Hwɛ Kenya, hwɛ Kenya deɛ na ɛyi plov de to Facebook no You so no see? Stadium kamakama paa. Yɛde da bia deɛ yɛ sika a yɛpɛ deɛ ti da bia ɛnyɛ yɛbɛyɛ ne yie ɛnyɛ yɛbɛyɛ ne yie sɛ nansɛ kura some pictures bi a menyɛ Losky mehu baabi sɛ akra deɛ no Losky ade bi kɛ sɛ awe na akyea ma ebu sɛ egu sɛ ɛni ɛno nti na wohwɛ El Clasico na ɔnsɛ stands no bi wɔ hɔ a Ɛmo ama kɔtena hɔ. yeah, supporters Ebu na aku nipa. hɔ no ɛhɔ no ehu. Ebu aku nipa. Look at Ɛhɔ no all these things. ayɛ hu ntia. Ɛhɔ Accra capital town stadium Losky esi hɔ no ebi aku nipa nti yɛsɛ nipa ntena hɔ. Just imagine Losky look ade wete ɛnyɛ wɔn bɔ hwɛ na stadium no kura esi Kumasi no kora de wogyina wonam akyire a ɛyɛ fɛ na yɛsɛ wura dressing washroom hɔ deɛ a ɛno deɛ ehu nsuo se ta ta na ta sɛbi sɛbi akɔyɛ sɛ nantwibin no. Yes. Wohu no kamakama bɛto wo tia so a, wo nan wura mu ani. Mm, ani na wo. Ɛtumi deɛ inside no. Tumi de Lɔski, sports minister aba a ɔka sɛ yɛ bɛyɛ nsiesie ha no Lɔski, wode sika bɛma nkurɔfoɔ ayɛ Lɔski, wɔn bɛyɛ awie na nkyɛ wobɛyɛ no kamakama. Na bi wɔ hɔ koraa yɛtumi kɔtɔ spray, tumi spray park. Hmm. Na ayɛ green. Wone sɛ green grass, wode wo nan bɛsi mu no, na wo mpaboa ho yɛ green. Look at the country we are living in. Tumi deɛ meyam hyehye mi o. Hwɛ, wɔn bɛyɛ ma kɔtɔkɔ abɔ ne bia ne gold stars abɔ. Wɔn bɛbɔ awie no within bɛyɛ 2, 3, 4 months bɛbɔ awie no yɛsi atum. Yɛsan siesie. Yɛsan siesie. Black Stars, a whole Black Star bɛsi aka wɔ Kumasi yɛsi daabi. FIFA ne CAF nye ntom nti yɛtumi nsi aka mm. Onyame nko ara kɛ Morocco. Yeah. Ɛnɛ bere na ɛbɛyɛ wɔn Accra Sports Stadium siesie nyɛ saa nkeaso yɛ hye. Etimi sɛ ɛba ne saa lɔskin mpanimfoɔ na ɛda ntomo ne mu ase. Ɛyɛ wohu sɛ ɛyɛ wo deɛ tena se din na hwɛ sɛ aman no a yɛne Ghana yɛkɔ berɛ bi duru yɛkɔkyerɛ ɔmu bɔɔl bɔ no ɛnɛ saa aman no akɔ ɔmu anim ama nnɛ ɔmu si stadiums ebi ɔmu football no bɛyɛ ne no a ɔmu bɛsua firi yɛn nkyɛn no yɛte baabi yɛte a ɛna yɛn nso deɛ no yɛwɔ no yɛnyɛ bi nka ho ba yɛnsiesie yɛnsan so nyɛ ne yie yɛnyɛ ne yie yɛma yɛni nkɔ ho saa ne teɛ eti nanka kanokoro sɛ Stadium akɔhwɛ bɔɔl yɛse ha no deɛ ha yɛ risky eti mo obi ankɔtena hɔ mo nkɔtena this side but mo wɔ dan kuro no mu ara o mm. wɔsi fi twɛ hyia efi na ɛsi baabi akrake ebu bɛn mo atu akɔtena na afoforɔ ɔbɛn mo te fi kuro no ara mu na sɛ ebu a enku mɛ emu mɛ kum nyinaa. Mm, sɛ hɔ bia deɛ aka no deɛ yɛ same. E sɛ sɛn ɛdan na mo ti no baako akrake na mo nyinaa mo sɛ daabi yɛde sika kɔ han bi nti yɛntena fie no mu kakra kakra ɔdeɛ nɛ deɛ mo ntena ɛbere pɛ deɛ ɛbɛyɛ ne yie na sɛ saa dan no bu a ɛbɛ affect mu nyinaa because saa dan na ɛka fie no ho bi. Okay. Tiloski mi hu sɛ sɛ yɛn ni ankasa yɛn asese yɛn suban onim mhm. na sɛ sika mpanimfoɔ de bɛba no wɔn na ɛsɛ fata sɛ bɛsi wɔn nsam no sɛ yɛampɛ mpanimfoɔ a na wɔn ano yie na wɔn amfa no korɛ nyɛ a. Ɛno ɛno ne asɛm no. Ɛno ne asɛm no. Adwuma no yɛde bɛhyɛ ne nsa sɛ ɔnyɛ adwuma no. Mhm. Sɛ ɔno ara n'agyapadeɛ a ɔbɛyɛ ayɛ ne yie. Yes. But wei deɛ ɔman ne dea. Sure. Nti ɔyɛ ɔyɛ ne biala biala na wafa ne ho adi na ɔnenam hɔ. Anka bi a sesei meyɛ sure sɛ budget sɛm bɛba cost no bɛyɛ sɛn ebia 80 billion anaa 100 billion. Mm. Yɛde bɛma nipa no sɛ yalɔ bi mu nye na mo nfa nyɛ. Yeah. 80 no ɔbɛyi so bɛyɛ 20 billion. Mm. Na ɔde deɛ aka no ahyɛ ne bɔtɔm. Ɔde aka no ahyɛ ne bɔtɔm. Nti cement no ɛsɛ ɔtɔ 10 bars na na wasɔ two wasɔ two bars. Mm. Eti ahoɔden a ɔsɛ ba mu no ɛbɛm. Dabi wonya wonya ne saa. Eti wobɛte ara no na yɛsa afrɛ sɛ ɛɛ ade no ɛsɛ yɛ gye sɛ yɛsa ato. Yɛsan so siesie ɛha adwene o. Ghana ha deɛ yɛ de renovations deɛ yɛyɛ adeɛ paa. Okay. Saa ne na wɔka sɛ berɛ bi maame bi yɛse nɔɔfo hɔ agyanan bea nyina ɔsɛ wɔn de bɛgu park sɛ ma grass na tumi afu. Miraculous things nko a yɛyɛ. Ɛyɛ fertilizer. Ɛyɛ fertilizer bɛbɛ yɛ duro. Etiloski ɔma ɔma sports minister ayɛ adeɛ m'ani agye no bɛn me se sɛ ɔkɔ na sɛ ɔmampanin nte aseɛ mhm. na sɛ sika ba ne yɛ sɛ ɔmo ɔne mpanimfoɔ no bi tena ase ne yɛ sɛ daabi bɛtumi asupɔte okay na regional minister kora meyɛ sɛ sɛ ɔno kwasa berɛ ne abere kyɛn obi oh, yeah, yeah, yeah. ɔno na epushi regional minister ɛteɛ ne a ɔpanin ne sika renovations ne deɛ Kumasi na woteɛ mm. de bia yɛtom siesie okay nti ɔmo wɔ yi ama wɔn ni akyire wɔn ni akyire that's the whole issue Sɛ wo menim sɛ. Nipa na yɛde adwuma no bɛyɛ bɛhyɛ ne nsa no. Gyina ne so yie. Nyɛ saa lɔski Ghana deɛ. O deɛ wo na wonya adagye wonya time koraa pɛ nipa bi. Saa na teɛ. Na mo follow. Sure. Because Ghana ha no de wi amanfoɔ yɛ nneɛma no ehu. Sɛ sɛ regional minister o yɛ san so kɛm ebɔ Zuba so wɔ hɔ King Zuba. Yeah. A lɔski wɔn nyinaa no sɛ nipa ne yɛ a lɔski Ghana ha deɛ me se. Sɛ nipa reyɛ adwuma na wannya obi annyina n'akyi a, wobɛte w'ani no na nneɛma no wakyɛm de fa kɔ fie, watɔn fa na ɔde fa aba abɛyɛ. Okay. Mesi hwɛ sika aba Kumasi no ɔho. Na no ne yɛ check the cost of sika a media ma for this own study TNA TNA park no. Mm. Yɛsɛ yɛbɛyɛ $3 million pɛ. Enye. What you say? But ni ha yi sɛ yɛka sɛ lɔski yɛtum no ka one year no ka yɛbɛtum yɛbɛbie no anka yɛbɔ bɔ to sɛ wa wei deɛ yɛatum wɔ kwan papa so but mm. yɛbɛwie no ɛbɛyɛ ɔfɛ within 3, 4 months a yɛbɛsi so akan no na ɔbɛma sɛ abu okay. Lɔski Ghanaians deɛ yɛne a ne yɛtiriti ɛho baa little mampanin ɛne regional minister Lɔski ɛne sports minister ɔmo wɔ adwuma yɛ kurekurom ha deɛ innovations deɛ yɛadwuma yɛ yaa no no ne saa ne ɛteɛ sɛ yɛbɛnya bi adie nti. Do you see sɛ Ghana Premier League no nyame yɛ adom de date aba sɛ 12 mm. ɛyɛ September na yɛbɛhyɛ aseɛ wohu ne sɛ sɛ yɛbɔ a Yɛmmie gate free de sɛ n'ano Sunday deɛ ɛkɔɔ so Accra Sports Stadium no. Ɛnna ebetumi ama supporters no aba park abɛhyɛ wɔn ma. Gate free. Eh. Oh, Losky, that's not the best option. Yɛwɔ amankɔ ama kuri sɛ sɛ yɛbie gate free na ɛbɛboa. Dabi. Gate free ɛwɔ kwan bɛɛ so. Sɛ supporters bɛkɔ park na akɔhwɛ ne free deɛ ɛkɔ yi deɛ. Yɛn yɛ Sɛ kurom ha yɛ yɛpɛ sɛ yɛn football no san so coming back a, yɛ sɛ yɛyɛ ne sei. Yɛn yɛ kurom ha no. Ɛɛ. Ɛyɛ supporters ɛno mu sika no ɛna yɛde tua players no bi ka. Okay. Ɔn supporters na ɛba bɛhwɛ yɛn bɔɔl no. Yeah. Nti ɔmo ba no yɛ ameyɛ adom na sɛ ɔmo bɛhwɛ ma yɛn a ebi yɛnya 1 billion, 2 billion bi a ne yɛnya bi ne yɛ kaa yɛde deɛ no ne yɛde atuatua na sɛ nipa ne ba na ɔbɛhwɛ no firi abɛɛ de players na didi. Because other teams no bi wɔ hɔ a sɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts ɛkɔ mu kurom hɔ a, ɛna ɔmu kooko no so Ɛso. wɔn tumi de tutu ka sɛ wode nya abɔtrɛ ka yi, Kɔtɔkɔ ne Hearts ba, yɛbɛtua wo sika ama wo. Sure. Na those countries na wɔn develop it koraa no, wɔn gye countries sika. na wɔn atu mpɔn no a wɔn wɔ sika no, England yɛtumi tɔ seasonal ticket. Yeah, wotɔ to. Games a wɔbɛbɔ nyinaa wɔtua ho ka no watɔ te de bi yɛ wɔhwɛ bɔɔl no bi, wɔn kuro wɔn wɔ sika no, wɔn ne etua ne nie kurom ha sɛ firi na Lɔski papa bi nie. Eti ɛno deɛ amankwa mbɛku. Ɛne deɛ wɔn ne sɛ ɛwɔ mfa. Ankasa wabɔ bɔɔl n'akyɛ wopɛn so no yɛyɛ ne saa nka yɛnyɛ bi ntua wɔ ka, ɛnyɛ saa na teɛ ti bɔɔl no deɛ, Lɔski one ɛwɔ se yɛgyeɛ na mmom deɛ aka ne sɛ nneɛma gu akwan mu yie a, Lɔski me se ɛbɛdu berɛ bi no ɛne yɛ koraa ne yɛbɛ campaign sɛ amanfoɔ mmra, nnipa bɛba bɛɛ sɛ ɔde adeɛ kyɛ deɛ wohu sɛ ne Ghana sɛ obi kɔ ade adeɛ kyɛ wo a, ɛyɛ a na hu sɛbi ne fa ɛyɛ aduane koraa kɔtɔ no wɔte bebree ma wo a, aduane deɛ mehwɛ a ɛnyɛ dɛ. Ɔte asɛ bɛte ɛte kusiri wɔ sɛ wow, ɛɛde nti na ɛne emiamia yi ti amankwa mbrɛku adwuma wɔ asɛm wɔ ediam sɛ yɛgye tum ɛnyɛ ye because ɛno na ebi mu nso ɛde tua bi mu ka. Maybe yɛka si yɛ gyama supporters na ba Kɔtɔkɔ bɛtua, Hearts bɛtua, Medeama bɛtua, ate aseɛ, but Young Apostles, Swedru Blacks, ɔhɔifoɔ no wɔn bɛyɛ dɔm atuo players Kalosky. Okay, me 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 da ase pii. Na House of Folk nso de statement aba abɔnten sɛ yɛnka nkyɛ supporters sɛ wei deɛ momfa nkyɛ wɔ mu. Ɔn sɛ wɔn yɛ so nka wɔn bɛkɔ Nigeria kɔbɔ tournament. Saa eko ɛyi no Tournament no, yeah. tournament no ba wɔn sɛ wɔn anya nkɔ. Wɔn anya nkɔ ne nyinaa no sɛ Nyame yɛ adom a, onim sɛ wɔn bɛbɔ Homowo Cup na wɔn asa abɔ Democracy Cup na wɔn asa abɔ top four. Nti wɔn kɔ a ɛnyɛ yie. Nti ɛno no na wɔn de aba sɛ wɔn srɛ wɔn supporters sɛ wɔn fa nkyɛn wɔn. Wɔn ne Heart of Lions ɛbɛbɔ Homowo Cup no na wɔn ne Great Olympics nso abɔ Democracy Cup. Democracy no Kɔtɔkɔ ɛna wɔn de invitation card kɔma wɔn so dɛbi wɔn kɔ South Africa nti no wɔn ntumi mmɔ ma no nyɛ yie. By Kɔtɔkɔ supporters no adwa paa sɛ nka wɔn hia sɛ nka wɔn ne Hearts of Oak bɛsan so ahyia. Oh, dabi, nsɛ top four na ɛwɔ hɔ. Wɔn sɛ nka wɔn bɛnya koraa nka wɔn hɔ cup yi koraa mpo no, nka wɔn Kɔtɔkɔ ne Hearts hyia a nka wɔn pɛ. Oh, dabi, ese de sɛ ese sɛ Kɔtɔkɔfo sɛ baabi aduru deɛ ɛm sɛ ɔmu hyia asɛkɛ sɛ deɛ. Wɔn sɛ wɔn nya Hearts oh anka dabi yɛ na sɛ paa. Bɔɔl no deɛ yɛnwie. Adeɛ sɛ cup wei nsɛ nfa Kɔtɔkɔ hɔ cup. Ɛmfa ɔmu sɛ nka ɔmɛbɔ Democracy Cup no. Ɔyɛ na ɔmu ne Olympics bɛbɔ no. Ɛhɛn, nti wɔn sɛ ahye wɔn a ɛna sɛ ɛma no nhyɛ. Wɔn nya koraa nka wɔn nya South Africa no kɔ na nka wɔn bɛhyɛ Hearts ɛyɛ na. Adɛn wa na sɛ na ɛsɛ top four wɔ hɔ. Top four no bɛba ɛna league yɛbɛsan so abɔ league. Nti yɛde yɛ ɔmu games Wɔn sɛ dewi a mmienu hyia no dewi a deɛ, wɔn si bi agyina ne deɛ nka wɔn nya nka toɔtoɔ so se yaa. Nka Kɔtɔkɔ nhyɛ ha Na mo hwiw mu saa a na kyerɛ sɛ wɔn kɔ wɔn na sɛ anim. afe akɔ yɛ di ama ɔmu di Ee, na afe deɛ san o. Ɛso sɛ nka Hearts na ɛhyɛ Kɔtɔkɔ anka wei Ɛnka akyire nka akyire dii. Nti Lɔski sɛ Hearts sɛ gyae bɔ saa tournament no bɔ, it's okay. Cause sometimes nipa bɛyɛ adwuma ɛsɛ ɔhome. Hearts nhome. Mate sɛ ɔmo sɛ bɛyɛ 2 weeks break. Ɔmo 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 kɔ kakra break, yes. Na ɔmo nsan so Ɔmo mmerɛ hyɛ kɔ aseɛ break. no nti ɛnyɛ bad. Wobɛkɔ mekɔ a metete saa fɔ sɛ nka ɔmo bɛkɔ koraa na nka ɔmo bɛkyɛ team no mu na nka bi kɔ na nka bi so atena. Bɛade baako a ɛha adwene sɛ wokyɛ team mu a, team no kɔ a in the name of Hearts, Hearts kɔ concede four five goals a, Yɛbɛka sɛ ɔbɛka sɛ Hearts koraa kɔ tournament no, ɔmo akɔgu ɔmo anim ase. Nti sɛ yɛnya nkɔ a ɛnyɛ ntua ntenam Filoski na ɔmo mmɔ no ha yi ate nsɛ no nso bɛyɛ okay. Nti supporters no deɛ ɔpɔn sɛ ɔmo anya nkɔ nyinaa no, ade baako a ɛyɛ me dɛ ne sɛ ɔmo wɔ games a ɔmo bɛtumi abɔ ma supporters no anya bi ahwɛ. Heart of Lions ɛne Olympics Olympics. koraa no yɛ cracker because Oh, ɔmo nyinaa te kuro baako mu. Nti ɔmo agya ɛbɔ arɔski ɛha adwen. Oh, ɛha okay. adwen. Mate, meda ase. Yɛmfa course kakra ka sema no bɛyɛ nwɔtwe na yɛbrɛ no aso. 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Wonya akwanya bɔ wuram awia yi, yɛbɛfa wo na wo nso woabɛka yɛn dwumadie ho na dwumadie no nso atumi akɔ n'anim. 0536 30 40 72, ɛno ɛna wo nso wobɛtumi abɔ awuram na biribia ayɛ kamakama. Na yɛgu so a yɛfa course no, yɛnhwɛ transfer update kakra a ɛno nso ɛrekɔ so wɔ system no mu. Na wowura mu a sabdan ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Samson Adiku. Samson Adiku nso ɛwura mu na wabɛsi akan de ma Bibiani Gold Stars. Ɛno yɛ report a ɛba a yɛde bi nso ɛma wɔ show yi so. Na former ɛyɛ Kumasi Asante Kotoko player yɛfrɛ no sɛ Augustine Agyapong. Okay, ma menhwɛ asɛ lines na atom memfa wei mmra na yɛntoa so. Hello, mebakyɛ wo baabi a wokasa firi, wo din? Hello. Oh, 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 okay, wantumi anyina so. Eh, na meka sɛ Augustine Agyapong nso ɛkɔ Berekum Chelsea na wakɔsi n'akan de ama wɔ mu. Ɛno yɛ report a ɛba a yɛde bi ɛma wo awie. Na Sraj, eh, Swaj Sedu, ɔno nso atwa ne contract mu with Accra Hearts of Oak. Hello. Oh, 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 okay, okay. Ade no akɔyɛ biribi wɔ hɔ. Na aberanteɛ frɛ no sɛ Gideon Asante Yeboah. Ɔno nso atwa ne contract mu with Hearts of Oak. Hello. Lofty. Senior Barnabas. Asti. Good afternoon, sir. Meba choma yɛntie wei. Mɔbɔ adwuma. Mɔbɔ adwuma wie. Yɛda ase pii. Lofty. Senior. Ɛyɛ me ya. Sɛ paa hi. Yɛ yɛ ne wɔn ammɔ democracy cup no. Ɛyɛ me ya papaapa. Saa. Because yɛ ne wɔn bɔe. Na nka wɔn wɔ cup no so. Yɛyi ɛyi firi hɔ na yɛde yɛ hyɛ hɔ a. Na nka yɛahyɛ wɔn ato aso seven times. Na nka yɛ ne wɔn head to head no. Na nka emu atwe. Okay. Because wonya wonya dufo deɛ na wafa de no wahu. Wonya match na mu eh, mu yɛ mmara fa match no na hu sɛ wafa match no. Okay. But wohyia nea ɛde na na wa wabrɛ ho ase kakra wahu nti anka yɛ yɛ yɛnya ha sesei no na ka ɛsɛ yɛhyɛ wɔn toa so toa so toa so nti anka South Africa ndi anka ehia because yɛhyɛ ha se toa so bɛyɛ sɛ four times a na sɛ yɛkɔ league no mu a ne yɛhu sɛ yɛ team no yɛahyɛ ha saa toa so deɛ egyina yie but Okay. all the same Losky.